Abusua me wakwaba e de baba Grace TV so mi ze twedi ampo nyankropo adom obia ho ye abusua biaya e homfoni twagu sabre e Kumase Regional Police Headquarters Asante Mantam Asante Central Regional Police Headquarters na yenka bi nhim na mpanyifo yesterday say assemblies tinsemtwefo yina yemra ni medi achi na yeti asem wa yekoju hono na asem a asie ni se mranti woni maba wo homfoni twagui Omufie nhyeda nkọ anim omika kọ be se ahanu ene adusia omunyuru sa omya ahanu ne aduonum baako ekọ ahanu ene adusia ya mu fira chichi ne benche na ebeto dwa se enipa bi na adada omunyina de makọhye dan bi mu Kumase bo hye ampame ya nipa no asemi nan se obepa adwuma amomaye tim na ante maba omufoni twago dodo no a obi afra santimantem ha bi fira chichi ne benche ya bi kura fira ma hodo so ena nipa bia dada omo so omra no mo madwumanye ombadu ya adwuma bia ni ho ena omde na ada Qnet wonsensem e kale chem krai na yebadu ha aposifo mpanyufo wa santimantem de munchire dum amansan e ma yehunu de asie porte wo de yenko ne yekotie kakra emra ne womni se aha eye Asante Central Region na nya mi gina me ne elected regional commander the boss ni ho na we di ne mpabo ahye me ewo enioma bi a edwuma bi a ye ho na mobile mo ana o ka kire mu se me ye den me nhwe mo na me mamo ne ekoso no na wum se yenya viral video ana eko round say Nigeria phobia trafficking Nigeria phobia abeshe Ghana ha na ye use omo for prostitution ni ade je nam so ma na ahomachin ye anti human trafficking ne other units omo call venue no a omo che se eho ye Boshen ampa bami nti omo kokochi omo koye no omo ko efie minu bi ewo ho nti omo ehumu omo akire nyina ye enipa omo ko round them up ena omo do omo bae to omo do omo bae nso yenhwehwe mu kire se Nigeria ni ba kope ene Sierra ni ba kope ne ka ho sa ankofo mi ni ere omo ama immigration for ti omo wa nyina o machi ya no omo ye Ghanaians from various but no omo chi nipa 251 and this is no yeah sort them out per the regions na yahu the regional coordinating council as to ekwan e be fa so a e do ombe ko baby omo fi bae no na semeda on it's no officer say na omo hanu ma ye obi e na ahya da from wo maba ana say through internet ana say da wadaro ma be kirem kakra ma ye hu kwa omo fa so omo hia sa no de e fe na hwehwemu be kire but ne yenim ni say normally Qnet for no eye enam nipa ba akoso na we aba na mo aye be bebre but we are yet to get the details fe na ibenya details as to ekwan omo fa so omo bae mpacha wadaro ma muchi wo mu adwuma titru bai pa no mo ye no hono ya nchi wo mu okay ko fa wo mu echi wo dia na chese o ye criminal okay ya ko fa wo mu se nam video na yenya ni nsu na se ye ko ho ye ko hwe den na ekoso ke ko e no yihu se wo mu ye sa Qnet family na wo mu do mo hye ono mo ye wo mu but na me ka se gise ya ye nhwehwemu awie ni yetumi ahu se adwuma sei na omo ye adwuma sei na omo ye but ubi se omo ne ombe kan se omo ba adwuma ombe pe adwuma ye sanity right so we dey be say bo say ampa ba me wa mkoy wadaro ma na omo mpanyimfo bi ho a omo hwe so ana mpa e ba sa unya new leader no but me no ka say yegu hwehwemu so ye try say ebe twena ben ebe lio no na ye nya no but enkwana ji atum say na mpanyimfo bi na ne omo ho a automatically say omo enam ba koso na mienu bae na miensa bae na amoa be bibre sa no okay but this ye wie enhwehwemu anse ebe hu say asomasi na ye ya na we na nti na okay wa me hu say ba ko fi Nigeria ba ko fi Sierra Leone na maybe say bo sha ampa ba me e wo Kumase Asante Mantema
from the initial checks, are there people almost what sentiment and where almost cast out for you and only now you're almost free to bench. I am free to now. Okay. For now, other regions na me nyanya obi a ofi asante mam dem a o kan mo. Not the one high ratings be na omo dos was. Eno de me ntumi kan je say o ma quality, eno mo guso o mo quality. So ma quality awie but upon west, Bono, Western, and then all the other regions they are coming all over. Okay. But for my Qnet no obi ti fi a ya tia but obi ron ko ni ma rekora eye wadaro ma wetin ma kire Qnet na ye dia normally ne nhwehwe mu a kire ne say obeka say bra me padwuma ma ho ne ade, but it's about computer system. Omo use omo kire say omo ton ade you know ye ton ade but o ma hu say ade na oba be ton na unya bedu a na wa kire say o ade na ye ton the product we be ma fako don to be full bra, and it's like what you do about scamming we ba na we aba ni ade, but from checks in it just any illegal something. But as to the operations, bringing all together in one place and the money here illegal. Wow. Okay, with my final question. How long and average the omo I check a crown maybe And I'm just a feeling yeah, so to mat near who Medudu or Mabediwa, and I become more fast so by any near account. Okay. Ebi say ade ye ekosu police for mudi my media for nso ye di adwuma ade na ebetima ya amanfo enfollow victims ebetima ya No bia foforo e be count still na wonya nkofo ade na ebetima ya Eno de e betumi na MCS nyina ye kan etibom na ye hu kwan abefa so a but education ne koso. It's about education. Bibiri na mo ba beto mu wie na fe se na be o mbeko machi ne be problem. I believe say there should be massive education on this activity of this Qnet thing. And one more question is so here mu age na most of them na akoye SHS leaves inti na ye di nkomo senka ebetimi akọ senior high schools no na media for yakọ educate o ma things senka no go but education na make education you should even start from the primary level whatever it is. We should be more nkete ni ade. You ask yourself adan na obi a wawo fresh there odo ho ba beto bibi ati same according to sources who call baby omode da no kra na enye the conducive so nyina gum all because padwuma e I believe say ye adwuma 17 na ma nyina abe accumulate za no abuzuya enti sadia a course on ampenifo to amwase a ochechire mu dia kire no asem no mo ya ha adwen pa nna nsa wo hwebachi a yinu mi omu nyina ya mrante ne mabawa omu fie hye dan kwa ani musa omu fie wo fom pa na na da nipa bi ada wo mu nti a sabre omu abedi senseme omu do ahanu ene adunum baako 251 medical catcher say omu ye young omu fie hye dan kwa ani mu na Nigeria ni alatani baako ene ka ho na yenu baako so baako ye Sierra Leone iti nipa 251 baako Nigerian baako so free Sierra Leone two foreigners omo makin na Ghana for 249 aka na Ghana for na umasi boshia mpaba me ha na omo nipa bi di omo akose se omo be paguma amomo nenso etu wa beto ya se Qnet won sensem aye na da asem akoso na 249 omo Ghana for do no am free asante mantem ha just be no free just amantifido mantam mu no ene abia anya sentimental so for mu hwemu just omu nya hu omu wa sentimental ti do no amu dada omu amu mra me page mama kuma six na maba na abakoba ne say na this not the first time I seen you say yes ye tight a home report na do bia wontimi mfa so bon so mo ye nua no adwuma ho asem odin pa wa ye man so bi benya adwuma ye no ano de nti opo shi obi no so obi da memo adwuma ya ye nyina trust am kraka say any adwuma ni kwan se di ti obi a person o ye adwuma anensa akwa na bia so busua so sankunyame ampata akodi sese wo hwe bia bi ko ho a bad time wawo ne bakura no nenso
wagya na busua ho aba ni na so ko pe bibia beti so na hwe ha ne amanya wo mo fam tie bomb pa the attack police for chi titi one Ashanti Central Police Command original police command commander area Sakoto down on the mpanyufo deputy regional police commander in Kasa say nyame na amo ano no ma hoden na nipa ehye akiri na dada nkwada say mu omo ebedi nsensem yi Ghana mara yi omo ba na ne omo di say they are very young naive obi betimi adada omo enye ne bonne so ezi mpanyufo chesa fe no mo hwe no mo collect obi details on say omo a na ya frɛ baako na ɔba na akɔgye ne details ebi ofira ne baayɛ ɔwɔ mfie sei ne adeɛ the mpanyinfoɔ collect obi da details bi a ɛna afɔ ɔmo hwɛ kwan ɔbɛfa so a ɔmo de obiara bɛkɔ ne nkyi baabi ofiri baayɛ na aboa ma biribiara bɛkɔ menim sɛ wɔn nyinaa yɛ foto de ma nyinaa tete wɔn yɛ maame nom awofoɔ yɛ papa nom sɛ wɔn yɛ ma yɛ ni nko yɛ ma no sɛ yɛba ɛbɛka kyerɛ sɛ o obi si mɛmuna ɔbɛma ma adwuma ayɛ yɛ nim no ebi kɔ hɔ a wonim no na ɔdaadaa yɛn nyɛ nhwehwɛmu nkosi akyire yansa na yɛgyaa yɛ ma no wode nyame adom nipa no de wɔn ba ɛno wanyɛ wɔn bɔne ne nyinaa sɛ ɔsɛ wɔbɛpɛ adwuma ma ɔmo ayɛ ɛna so Knet na ada asɛm agye ɔmo sika etumi sɛ ofa sika bra mɛboa mo anya adwuma ayɛ ne adeɛ so nkosi hwee na kyerɛ nko bi anyame ampata na ada asɛm bi sɛ ɛkɔ akosi ama bi nipa bi kɔyɛ ɔmo bɔne ana ɛkɔ ana sɛ ba nti awofo asodie da yɛn so yɛ maame no yɛ papa no yɛ nua nyinaa sɛ ɔmo ayɛ mo ase yɛbɛbɔ yɛ adehyɛ no ho ban yɛ ma no ho ban na kyerɛ nko obi ankɔdi sɛsɛmɛ ankɔfa ha ne amane bi ama mɛda asesa ɔgye brɛ na ohwɛ me did the kwabena wusu aha regional police headquarters Ashanti Central ɛwɔ Kumasi adum nyame nka yina no nkyɛ kwan no yɛmfiri so ne yɛsɛ because ni mekɔ bɛda roma ɛna so ma sama de dwumadi bro ebi ɛne Odobroni enterprise o Kumasi South Central Junction o pata de papa ɛne papa de amestro hɔ na yina yɛkɔ ne akɔgye bi kai sɛ yɛ tonfie bi sɛ mɔda roma yɛ tonfie wɔ Atwemayabe na 4-bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna 3 na aka no single room self contained efie hɔ no kyɛ sɛ bibia bi wɔ hɔ hall kakraka paa hɔ ɛyɛ no nko a ɛkyɛ sɛ garage hɔ no VIP bars akɛseɛ bɛ 10 bɛkɔ ɛwɔ summer hat kakraka ɔtumi kɔtena so na wogye ahome na wohwɛ kurom ɛfie ne ɛsi awie ɛwɔ rooms no bi kora wɔ hɔ a wokɔ na sɛ ɔpa wopɛ sɛ wode yɛ study room ma ahoma suadeɛ o wopɛ sɛ wode yɛ office o wopɛ sɛ waa koraa wode yɛ convert to rooms na wonya more rooms a it is imperative on you ɛma no nyinaa bi aha sɛ wɔne di na abase ɛkwan so namba no ɛtwa gu no ɛfrɛ ɔma ne ɔmo kasa na biribi ankɔe ɛfama menim sɛ ɔbɛyɛ ne saa meda sɛ ɔgye berɛ na ɔhwɛ me mede de kwabena wo so kɔ soa no hwɛ by grace bisan sɛ wɔde pa bebree ɛde ma nyame ka ho abusua bɛpɛ me yɛbɛhyia makra bye bye